den say ntokwa bisi wo man Ghana yebelusu Nyansapo TV a ope wo mo na amamre ene amanne abakwasam atete afutusem ene ne keka ho ene ye yankase fapem no ana ansa na abakoso na ni pere di nkomo a una di nkomo hwani ye na obi amfa asokwa amfa ana ne wo achenchena ewo eho no meda ase se waye sa aseti no ede amame enne yasa aba abedi ehie bi mu a ye ne ye nana black power tumi tuntum tumi a emu oduru waye se osu abrobro a wono no otewe ye onsuro hwe sanse epo aso chikure antumi amfa na anko na wo mframa a wo beho afade so wo de ede na wo babeye eno no ne hot na ya ba ye ne na baba behia ne ye ne bebo nkoma a ebeboa wo na aboa me eno nti hu behia sie nyina ye bete ya so na yetie abra ekoma na kwa ababa na afi ye de asentire no ye de beto pono so amohu senti ene ye ne black power obo ho SDA junction enya sa 7 days mbum ha 7 days junction wa udi onya si junction wa 20 efa hwe anim tenten so ba bia besie no no ti se de nka wo betwa kwa no mu no 20 sa bonsa bi pobi bonsa ne dan ni so udi emizi obi a na wo kwa ha wo kwa famu sa na fa dan no fa ye signboard na fa bra obeba be hu no na ohaw bia mane bia wo fam bia no wono so aboa na watwitwa edi agye makacho we dunsini eye komfo a onim bibia nana minia akwa babi mejo so minia wupom ti sei obo ade adawro ma meti apopa ede nyamiase se adwuma mu nso boko de okay se na ya na wo mo ba ha no nsi di wo adanse efa omo ebo ya baso obi timi ka se wa chine nso so oba ha no enema a ope na sesama no na obi wo so kura na niema ye kire no ho no omampo okoye na ode ho adanse aba se bia ye ne wadidi ho nkoma ya ha ba ne ade no obi atimi afro se wo hwe nyansapo ko bebre titiriw ye kontomiri na me kire ntoburu pani na mo de won kola se de sa wo mu no aboa nkrofo ma papa cause manfo frɛ ebi susu chemisika wow sika no mo cho ni wi e be che ye de we kire no arafo omo boma ba so pa se mo so maboa wo mo okay ye da wase arafo black power no enne ye nkomobo no we ya ho enwum kra kaya ho ne edika de egu no enkomobo no e begina obroni ka bibi se eye symbol eya na ye beka se eye ahyensode ejirejina wo de ma niema bebre obi anso enna hyensode ti ye beka se kristofo kra no de ene wo ma hyensode wo mo symbol pa ne de kristofo betimi aka se wo mo symbol ene cross ena abiatwe konkono sa na ememienu tu se ebi ekura kristo ni bia ebi da obi ko ma tu se we de otimi conclude ka se we de oye kristo ni eno ne ahyensode na ene no akoye se fashion ese ensiesie ho ye de siesie ho ma efi se ye de bo life an ye gina mmeno no enti wo bewu be ma no ne nsanum nyina nkapo ehyehyɛ so enum ni nyina nkapo hyehyɛ so ena akwa mese kra no ye de bi toto so ne wo mo ye tattoo ahodo saa adwene a ye dwene ne de toto ye nsa ho ene ade ebinum ti bi ye bi de to wo mo ba so wo mo be ma ho ene ade wo mo furuma ene ade ye de bi sisi ye teche maso nsuma ade bi ne se a whole lot ene ade na ye te ase ade ne nkyeremu bi wo hon mana ana mitimi sori se o mi abusia panyi no usu ade mi de me na mpese me de arewa eto me nsa ho etimi kwa me adro arewa de ato me nsa ho eno wo ho saa ana se bibia ye be bia no obibia e kasa tumi bi de eta akire ebetumi adi enya wo hon mana eno ne ye behwe ni aboho enkomo sisi asanse ennemaguro ne de agensemu nana minia symbol tattoo ahodo yi ni nyina ya ahyensode a ejirejina hwa enne yi maburu ntitiriwo ye de tototo ye ho a
eno nkomo ne yepesi bi na ansa na kora no memmisa wo die we ansa na yese obebodam a sha ase di fifie na afi no yentinsim na ne we edie ni mfanse onse we ne yesafoa na we ye star we ye wowo na we ye symbol nti mensha ase mfiri symbol no so we ye obi a wako nsu aseda fanse se wo hwe German president bi oba na ye frɛ na Adolf Hitler na ebi da na beti okay we ne ye wowo ene be hia uko nsu ase a symbol a ye de beto ho nsu ase ni na ye de mawa e kire se bra ne bebo nipa e wa asase so enye ne bone so na mum se wanhwe yi a aboa ye frɛ no wowo betimi adaadaawo ama nkunimdie safoa ye king of life a ye de ma wo no untimi mfa mmoa wo bia nti saade we ye me ko nsu ase ne ye de ma me symbol ye de to me ho ni sahwefo behwe ni ya nti se mehia obi na we bi da ne ho a na mahunu se oye adwuma kono titu nsuo the king of life no e kire se obi a waba ha bibi ha ne bia me wosafo a metimi dia bi na se sa waye da he eni obi a na osori asam ekoye bi ato ho this obi oti ase na na se dis wa konsu ase mi dware nsuo na ma dive na makọ na abedam ho na se ma konsu ase se ya kase obi akonsu ase a wa konsu ase sunsum mu okay na me de ne de me di body ni nyina na koye okay me di body eti we no ye nyam fanto ye ho akeke na ye isafo ani firi mu a na saade yi da ho no ebinum se Illuminati da bia star o sa Ghana so wo mo sign bi esi wo se de nka we nem na ba ko ye esi ho ya omo se Illuminati oh debi sa star okay the wood ye star star on say star see na tie okay star a king of life okay so ti ase ana matias nti saa wo ya aboa bi a na kwan ya achewachew nti konfo bi o yusu wo na so ye bi anka nokore sa nokore pa na me ka kire wo ya dadafo nti so one wo na nam a e de na che so betima ka nokore kire nipa no bu ha on ti ase ye nhwe TV so wo mo no mo de wo bie no betima physical de ama wo want me physical na want me nye bi ntina wo ka na sa na menua ma ko nsu ase sika yie oh dabi metra ho kra si enya wonders moti afa makunguram 7 months 7 days minimum wonders anya na sa kra okay wo bi no betima yi sika wasase we so de ama obi so draw wo ni bi de to no na oni pa kro wan ka no kro on se bebira yisuatra eni mebi wo ayenim na yaye obi a wode wo to ho enka no kre sie se wo na bedada Adam ne Eve na da no ye wo akwan nti na ye ka se wo na bedada wo mo because wo ntimi nkasa nipa ho ba se wo akwan ye achewachew wo ntimi nante straight to bukabuka ade bukabuka bia so ye obi a order da obi nti nipa bia waye wo tattoo di ato no ho na ye se woni nam a oye fraud wankasa ba bia na onim nti se me hu se eda wo ho a menim de wote ya tie si muamu die eni na mamimisa o abo ba ko so omotade eye tattoo to omo ho eye scorpion nyenya nkyere eno so scorpion no onye abo abone okay scorpion no ye sunsumu no oyade a ohwehwe na chi a unya no enti on say ohwehwe movie a omota ye from scorpion nyina no oye movie a untimi fanatiko nka fom oya abo bia ne ho odin wo sunsumu na on time pie basabasa scorpion ka wa hwe do japade nyina beche nti onin sunsu aso bone nti obi aye scorpion to no ho nya bone ho da bi ono pese o kire se wiase obi ntimi fanatiko nka fom na nanse me hu se binum so ya nanse ananse no so ye obi a nadwene mu da ho obi a nadwene mu bie oni ananse ne nam a wadwene mu bie
na obi wo ho a ya na onim eye ne fe say ya nansi da ho enu wakwa na obi so be ye ti se oba na ya aflaflanto na o de ato ne sisi echi wa hwe ya obi produce mema bebre oni mema bebre be de dakora be watch sa because aflaflanto o produce aflaflanto ne produce nua a mfansa amanwo so agunhyina ne mema na aflaflanto ne sisi no ma produce nti se also ya aflaflanto de obi produce wiase mema ne nkwala bebre be wiase there's a man now wo ye bi to to mu sisi echi ebi kura de to wo mu ase a dia we produce untimi fa tena be ma ba ko ho da okay nana yenhwe we nso mamemra Asante ano so nkawa ai nana ene akwa ma koduru asodem asofo ni titiri wo we ka wase kawa no so poti emrante ni bi nso an nsedu ni nyina kawa ni bi hihye so eni ade nana eno life a keke anase bibi tagire minia mame nkyere wo mu ne tiase yen hyase mfiri kukurumoti ni so kukurumoti sunsum mu no wo de kawa hye kukurumoti a wo pese wo kire se wo ye nipa bi a abusua ni ntimi nsan wo ho enye bibi abrayem mo wa mane kukurumoti nsan wo mopo ese wabusua na wo mu ne abusua ni nyina ye de ahye wo nsa te se abusua panyini obi antimi mfa ne pe enye bibi ye firi kokurumoti ni so a we ye frɛ na kyerɛkyerɛ kwan se wo de ka wa hye we a wo pɛ sɛ wo kyerɛ me se wa bin wo sunsum mu ntimi hia wo na se ka wa hye we a me try wo ahwɛ sɛ de wo symbol ne kyerɛ no utimi ye ho adwuma ana nana twen wo wo hia ni se nipa no de ka wa na hye saa ne nsa kyerɛkyerɛ kwan na wo bɛsɔ na hwɛ se o tumi bia eti se okoso no hwe na nipa ni tumi abere eno na asem se na edu nam to a okwa na okowu sa waboa wo na wonam o na na se me de mi mo wonnim abusa di enfanto fitia no afade ato ushi na don sa wo de ka wa hye okukurubuti dabi obi a ono passam no obe trial me trial me nkaliwa ansa na ma trial wo de wonim se wo aboa no waboa wo te se abate se oti wo fie e wo se wotumi boa ho because unim dan Roberts beto ahye wo so te wo se wo tu a wo paki wa buba ena obi bopunu musu a nya se wo sori ya na wo kwako bie no wo se wo te wo hu nche nipa wo gina ho so ti ase ena metu nkrofo fo mu wura dem mu ntupunu mu no o wura dem a na waka puna tum obi ba wo so anu anso ba wo so ti tupunu ni no unlock door no na hunu se kromfo na eba ye be kire kwan ya kromfo oba edem a bopunu ma hu se we die wo ye kromfo ha na waboa wo etina yesa ni tintini ntia wan se wo nam wo ka wan se wo de wonim se tumi ti wo hia obi na oba wo so nim se ye tumi na hia nim ko wonim de ono so be ye wo ti ele ma mimi nika na me nso me nto no hwe penfo sa megani amega hia amega ho ndi se life a wa ha wo ho kwa na se ye mfa nhye ne basa ho na ye nko tintin so tintin we no kire se wo de ka wa hia wo pese wo kire se unnim hwe wo sunsum nti wo do ka wa hye we a unu obi ani asem ena wo de hye we so a ekire awale ena se be hye kutoa no so a wa ye akroboto obi abekọ ababeto okay nana kawa bia ni tituru we no kawa bia na wo hia me a ehye me a obeso me are na se ye wo type of kawa bia ye wedding ring kura na de hye wo ha dia ye wo ebia wo hia me kura ya na yesu so ye ta dia agrobo se yetimi tu praye na ebia ya ye ne se ring na bia praye me dia wo de ahye kura me de be kan sa o pese wo kire se wo bibi na toma nso a ye de to yen se toma eye toma ma wo hu usunsun mu ugina bre on se akanfo ye pa hwene pa ye de bi tu ye nan ye de bi tu ye sisi se wo de ahwene tu sisi a metimi aka se enye empaso agronko a na ma ye de ahwene tu ye sisi esusu measurement so tia wo ye kese a ahwene se wo de to ha ena de to ha ema wo ha ne bo ema wo betu bo wanantu emetwa ha obi kura timi de ahwene eto ne kom eye na emum se wo de chen eto nan a ye wo hunhum a ekire se wo ye ahyawuni momentina si chena wo mo de atoto wo ma na obi de kan bom be senan na egu ho ahwene a wo no obi ani asem ba ye chen nko ade a
e kire se wo didwa te se wakwa Abidjan na obi wi chingam tita e kire se o fridwa oye ahyawoni nti obi tim busa ne se 190 yese nti se wo ye oba na akofa hwene to chain ne to na ya na obi susu nim se eye akohwibra na oboa eso no hyeka wa ko busa se 190 yese ya obi ofu kana ya yesu atra yese fashion ya de bo life ebi anase bi wonye obi a wo ton ne ho na ode agu ne na keke nenso no saa na na se kire tie bibisa wotoma no asefi se mi obi ametade to menza pa tamo kire obrempon ana wo hema asase so wanya konwa ani amane hawo nyame asi wo hene dada wo yo ba so yasi wo hema dada nti wa kan wa mamre eya ahwenie efe keke nenso obi o sakiti so e nti ye ko try ne se wa bo ahwenie de ko sakiti ana nana yenhwe tattoo we nso obi wa no aye cross na da ne ho saa eni ade enu de se ye Yesu asendua ne yaso a we de so aso Yesu asendua ne nsa ho hunhum mu no wo no ho abafode sesen on se e ma ni bitimi ye bi kura de to mu nufu ntema wo do ho abafode ni sisi echi saa ho abafode ari ndira on se cross no ya ade a ejina ho ma afodebo Yesu di ne ho bo afode e ma nipa nti se wo yusu cross na wo do ho abo afode se die besi bia no why you ready ese wo ma ho kwa kra ma ya no mpese mu yusu o mo yusu wa ton ho amo why you ready se die besi bia nti wo hu se obi wo ho a asem besi fie onim ho hwe so ne de ahye no na okodama marusua no because why you ready se de bia abaje okay actress we Tonto Dike any binum amehu star na edede da wo mo kon ha saa eno so star eye kire obi a wo hyiren on se wo hwe yensono mana so man Ghana ye hyiren pa o nti ye hyiren na ye hyiren ni nyina no e wo se nipa hyiren a oyesika kokko ye good tu yusu star na sunsum mu no mu odu ba o hyiren nti de emfa ne se hwe obi a wa drum Tatoot bi ajata ato na beti ana ne kon ho na hwe obi a wo de star ato no kon o mienu ho na behwe no ba obi a wo de jata ato no ho na obi o de star jata no be nwa ehwe ne ba star no ko ti wo ne ye betake wa wo yi boko baby obeduru bia no nipa penasem o good favor okay nana ya hyenso de we nso oba akan mem hatitiwa ye fe ne ginyame ebinom tade toto wo mo na ho memma ne ma nyina me hu bi pa eno so de se e adepa aginyame no mi hia wona so aginyame a utwamboa metra wa hwe se dinyame asede so ana omfumda onse ye wonema bi wo ho a aya na yenim na de ban na yakofa kire ho odu won se si ubu se apart from nyame nko na betime ku asase wi so no na wa hwe wachi yiwo asebe wo fa nkrofo yire wo bokoro no uye nkrofo nkonkonsa etwetwa nipa nantini na wo se yagi nyame a enti wagi nyame na ye adwuma na enya adwuma ti eni meso am ya hwe se ampa nyame bi wo ho ampa okay ense no so ni kwase de totot ye wonsa se onyame sum mu nya dia enti on se at times no eye na ahemfu no ne tade dakriti omufie ni ntummemu ni fie ne wo ho ne ade so person kire se ote won onfum obi a wasase we so da na o man ne da chance obedi nokure na so odi nokure abo kontomfo si ni suman ni nani so odi nokure a gise nyankopon ene betimi aye ne bibi because onfum obi a na wo so wo fumfum wo so si aginyame na yenre we so ya furuma ene techrema yetime de asomade bi minim se ya asomade we si o ni ya bo na kwabra ne techrema lady bi wa TikTok wo mpese mebo ni ne techrema so be se miensa ene mehu se esisi so ebi nso na furuma no ebo ni ya owu ye ne ebo ni example na furuma na se esen so chain bi saa na esisi eno nso life na bia na eno no sunsumu eni sunsanso bia na ade a ehuma nipa na se ema cancer
Ema cancer pa. Tatoot no modem pane ye ni nyina no ema cancer. Nti upa bi ho aye sticker. Wo de tale no wa wai. Eno beboa wo. Pane na wo de wo ho no. Uwie na wan competitor no so bi ammo a obetimi anya cancer because e pin e din e betimi awe na ache. Nana so far wa cheche ni ememu a na ba ko nso a me ba ofia mehu ene oba bia ya draw no ye beka se ma me wata ese pata bi na se pata ne suru nipa ne no funya sisi wa won sha atade wo suru ni ade enti eno nso no die ese me obi me hu se bi de obi hu pe ana na me hu se ofia ha bi da eno no kire se min kire wo se kra no ate ase on se abibifo no eduru ba bi a ya na ye brofo no ya na enye papa de ntia meka se enye papa ne se me ko nsu ase na me ko hu se maame wata no kra ye ka no enye sa de tie eye maame water nsu a wo ye oba maame water ene ye papa water nsu a wo ye beema na ono no sembu no a ya na omodrom se ne form ye fish no enye no kre ne suru ne ye nipa ba ne form no untimi nhu na de ban se mere ba mu anka mama na de camera na capture bi na wo hu de ete ye betwa enye se ne form ye fish ene de ya ablofo ne kreti saa de no e de ban na uko nsu ase a enema bebre wo nsu ase o niema ye famu wa ha nyina no ebi wo nsu ase on se ye famu ha ti se ka ye adwuma wo ho nipa ye adwuma wo ho ye watuturafo wo ho ye wo mo kwa asore wo ho wo mo a o maye wo mo se lesbian ye gay ebi nyina wo ho gay for so nsu ase o mo wasembo wo ho gay for symbol wo ho no say because ye ni a ye ni mu a hu a na about him say ahafo em so wo mu ye gay for ana o ye gay na ne kra aja unim na akwafa atade a colors rainbow wo mu a so ye gay so nye go bia so ye gay rainbow de gina ho ma Africa na say ja wo mo say o mo colors no eti eno na esemi nim nana na ensu ase amomoko maame wota yi hoyi na moko petumi de bai ena ne mani bi na ye gay ni lesbian wo nsu ya ase ana mema atiefo nyina hu se ye kase ensu ase a eho nye maame wata territory ewi ase foforo ewi ase foforo a nipa ko kodidwa ba o me mpese me de nkrofo bi betutudwa ye wone ma bebre bi wo Ghana ha ye woda free nsu ase ese nsu ase dia abrofit mi twa mapi ye konhu ase nyina ye hu market bi ye wo ho ye hu fie bi esi ho no mo ene ade enti efie ni sisi fine on se ye kase ewi ase foforo a enye nsuo ni mu na saa ni ma no behu no me ko nsuo ase 40 days ensuo anka me ho da dise bia me kase me kodware te se mo tia be fa do akonguram ye hu ne se ye nguram ba ye fie kase kuru kakraka enti uti nsuo mu nso homfo opaja otia bo se nsuo mu na no wosoro se de ye hu nsuo no ba ase ho no nsuo nenam ho se de ye nenam ha ya na de bia me kase oman Ghana den se ntokwa bisi oman Ghana ye beluzu sesenti ye kra wo nsuo ase nti be huru se den ebedwo on se edurumle bi JJ Rollins time na wo se ye beto aba wo se ewiase kra nto ama na pomu mpata ebeto aba sa time no mo group bi a no mo dwane from John the Baptist ti sa time no dwan a untimi nya president o Ghana ha nti ye Ghana na nkasa ne woni ma bebre police fo omo bagi a ya na ebo wo mu simbu no bi won su ase ai firi ho ba on se ye sika na se kode if you su ase hotel bi wo ha otimi ko nsu ase ko woda nipa be bu afa so asofo ni bebre ko woda nipa on se obetimi ahwe obi sofo bi video hunu nipa no kora hu ba bia onim no enso wa ba asore omo woda
nipa obi tonton taale o da ne niema efiri nsu ase obi ya aduane o da ne nipa efiri nsu ase ese niema wodroa binom a etonu dwaso binom ya ahyanso de ringi bi ade hye ne ade binum dodo na nso bi firi nsuo na se na eba nti no de bia metu nipa fo se ade a wo se ye careful wo ho pa ye ade a ye force ade obi a hyeda na wo so de be ye wo ho enhu papa se me ye diboni na se mo honhom bi a me wi nipa me wu na wo mata ale sha wo se onya sa spirit no bi so obi a hya woni na se wo wu na ye de ne pant ma wo sha wo ye den wo da na hya woni nyame bem nyame ambamu na mom mekire kwan abafa so wa unya so so pe force ade a mekire wade a obeya o sha unya sa ade pa ne sunsumu no na betin a kire de ne kire sisi azanya mesire obi a wo hwe me bia se o to force ade a memfa nkan ho ansa pe susume sa haban sini wadurom ne posa ne mrem ne fa ade ne hyem ma ade enche ne yi hata ana se white ase no white ase no enkamuda susuma sa no enkamuda sa eno ano no tumi bi ewom bi aku no be yi sunsum na firim on se obi timi wu na ne niema na obi akofa na wanya hyede wote na ti obi ya nroba na owu na afa na tare otimi be na nroba because ne fifire akan minimo bi a ye wo no kama nanso no obi be che o maame atade bi se wo mfa nhyɛ akwada no ebre a wo de atade ne hyɛ akwada na nisu enne bibia asesan ya uhu na esesebie konto oyensuo bi ba nanso ye se atade bi a ye de hyɛ akwada no ne ma afede o hyɛ ase a o yesa oni mi se bosom ne ma ya wo hoi se ne mi wu ne na me ba bi o be fa atade na hyɛ bia bosom ne be kan wow ba se nya me ba wo ye den enkawoda o ba de e be fa nsisi a obi o won chan de o nya tumi bia wo no so okay because any pa na o be fa no onye me moja me pese ye di esie na kire me we na ansa wo kan eda so metimi pa be se betiefu hu se obi bebo pun no ye kromfo a de be mu hu se kromfo na ebu mini kire ye no ne sorry se wo dem na nipa bonifo bi ba dan ni mu a me mfa ne se fa de we betima ide de kakra on se wo dem mu a na se obi be hwehwe o na boni ni mu a obo dan ni mu se obo kokoko ba wo ye kromfo no obo so ahmodin so okay because ha de oba be ye ni ne hye ni tirim nti o de pressure bi na airbo dan ni nti se wo dem na wo te se obi bopunu mu dendenden a membie no se wo utu a wa hyase se wa pack because men pack tuo no ento ho abra ebia na wo ba bia wo na te kura na ye stobon akofa ase maba nti time a wura dem wo se otum sade na me ya di o mi sensio ke mi ye ke no watum nti se nipa bonefo na e ba bom no ba na hu kwan a wo fa so ba nti wo bullet a wa pack dadada na miem pepono no ma no tim se de ba ye no afo so no bia wo unity a no afa ya okay wo sa tam wo aboa wo ho na se wo kase wo kobie na wo bie na gikre na wo ba pim ebiso na nyo no ho na e ba ti wo pim wo koto ho anu ho afa ho aye de aba nti wo de umpa kora gina so na puma wutuo so bebu obu pie ye na no afa ya ba kunya to fo mo maka obi ama koso fire mimi tuwe se me otu 16 nyina wo me dem me nka se me ye konfo ntimi betena ho na me kofre boso na se bia sa atam no wanyina kudonkuya bi na wa ama fe na me kote aba ya be bom ba na adwena me hu wori sukura temperature nti kura ba hu no ate sanity nti wote ho aboa wo hu fatuo because ye na ma ye kwa ye ba nyina nipa bonefo bi tan ye ya ye nimu no de bia me ka se kromfo ni hu ohu pa wa be wia o na mo a na wo serew ba wunim de ofa awade nti wo besa achia no boss na de se no da fom twetwetwetwe anase obi a ofa wo yire wunim se ofa wo yire o sha akwa kendrim se o sara gaga ma wo yire ebi kura se ni pan kura na o boss na o kwan ma mi nsi o sa eso no wo ye obone
nti woni pa de wote ho aboa ho entwe ma da bone embansa na ese ni tintinti a wade wo kan ne sese obi ebe ya hyensude bi di ato ne widim ka wa bi kra na wo de hye won se bi abisem na hu se ni tiansa na abe ya waye echefo na chese eno ho enkomo no eno no mamu ma yenye ne se yete dase abrawa ne ama ye kra so enye bibia ne wo se wo kodro ede to ho na mani wo de koto already ani wo de hye wonsa ene ayi bia ya potia e wo se wo de hye yesi obi safo onfom kwan yesi wo pese wo ye bibi krampo ede to already ani na wonte ase a bisa sanse tattoo no a wo ne tattoo ni die ni sika no wo je ti wo ba na wo se wo yam kra no wo mie na onye mfanto a obedibre de bepam wo ye tattoo na to no agin sika amo asori akwa aha nyansapo aha nko na obenya no yesane ne bagimba ede amamowie ye mo nyina mu ene hwe edin no eda so ye ebusia pani owusu ediomi pray when in na wa obesida sanyo yansa pray when in na wa obesida sanyo yansa pray sane ne bagimba